mpo na Yesu hunu no no frɛ no say no say oba wasane wafiri wa ho omremu na ode ne nsa gu no so na amunumu wara otsene na oyi onyankopon aye na hia dan no mu pani no eye no ahi say Yesu asayade homeda no obu ase ye mfensi o se na hia dan no mu pani no eye no ahi say Yesu asayade homeda wanka me kra edie ne baaye die na asie die nko na ka ye kwasa me yade homeda aso pani na waworo ne kotu atu agu edie ebusa ne se adan na womo a womo beye eno mu die bone enibre wo hunu wunchu se na wuni bi afa mpeje ba wo ma me eno ti asole dem a mu akwa wa no twifo wo betre na wo ne ya yepe se de obi ka bi kire me se ewo Trinity Basra so dem tachi ma se wo abeye ye ya pa banka tachi sanse basa wo ne ye yere no ma yepe woni mu nyomoto wo anantuo wo shatade fatawo eti sa sister we die owo a ebeye me ya pa banka tachi na me kase wo su Kristo en monyam se me ba ya be ma da ye betu ni din sa papa no be ba sori obeba sori ehun se me ba ya be ma da ne papa brefansa so se kutu ya shina ni monyam e wo basta so de enti e to da bi o mo ben yen no de ye womu no wo firi mu ane hawo Yesu asad ya de homeda aso pani mu ni yakutukum ene boni nyina waso de ka de waya wanu ho obi frese ne sofo ena edini wura gezi mu sebi mpredu ese tunumudie sofo a wono nya ni mugidi a okotena ne nchen ena odini wura mu obi akofo obi ba ne na transe wo ye ni yie akra na dane baifo asode atia ese ne niema chiche yade ema ne ma obi afo obi di na tena ne storm mi tua woka hwe store ne mame wadane kronfo wo wie ne bia kakra wo wie kum amwa ye mobo omo a omo ben yen mo ani na ho ma wani na ho na hwedi payie na nipa wo ben hu e che de wo wakiri aso pani a wote platform so kamudi ayem hyehyɛ na mudi ma enwa no mo na mudi ma enwa no ena de edwan no kura bi apira na ye bechichi ni kura wuti ye nya na ne nante o me na tete platform no zuno ene dia kese position akese presiding wan eda senior ye de no basre for senior presbyter ene adin dey say position e the amount woman class leader and some deaconesses wodompo wan boni nyina mu no mu di lady bi say IBJ maami bi ode ne yet se ne maami ene obi frabo chire pese obeware no ene oni maami ne di ho nkomo maami na ye ne ho ti se deaconess for my bobo mpa ye bi ene so ya fa bra no number ene ode ma no afa no nte bra ne nka bi ohun ya na boy na bra na be wale maami ne baba esi chire be ware maami ne baba e ma bai wa no o se ma so mi mu aka me no maduro wi maami et platform so no mo ko ne se de be me ensa so e be ye nyina etweso ene ya dodo srade yesre ma wani na ho IBJ tetema kasa che mema my lady nyankopon hira opi na wonfom free adumu enko adumu ewo dabia yawada sade onam so de nsem a ano onam sei ebre nyamema na my lady nkomo ya ni mi di me de yi pa
adentina wona eben yen eseyen malady one more ben yen no na betimi aseye pa because of mo ben for bejiedi na Vivian J kan no o se tete ni ye wompanifo ase bi o magimi so anti said yankola ya agimi for panifo so anti said ye obi bati bia a obia na obejiedi dia malady na ewiase menyini pii de nanso ba ya bamu no mabehunu niema mienu malady asam to se woda fom a na wohunu wo mo do na kwase na nyame ye wadom so na opagya nso a na behunu wo mo so tan wo medofo ti asem a meka kire yie pa sa asem to a se woda fom adasa pemobro de nipa pene se wo no ye de wanim guase ankasa begidin o krati odo me na meboa no woda fom na ebra woda fom no de ye nhye da nimu sa na de manyame nye wadom kakra na pagya kakra nya din kakra fe ne ye be kire wase afe ne ye be ka ba bi enimu firi de wunye ye nyina no ye be ka na eye wona eben yen na ya na ye saade no obi agi obi adia to the extent say che say secret e wona bra bom nyina no o ka kire no medofo mesra wo se o ka wasema ye jabi kakra wate jasem ni bi kakra na bi mu de bi be tale ho ama beduru ba bi no ba bi a waduru no nipa na odi wachi na o ka sa asem no ye beji adi nanka enso na nya nokore entesa malady say ani bre wo wiase kwasem hwe obia star na obi de enyepe ye wo nipa bi mo ho a se de nyame ball no onyamoa kakra bi obekọ nanim en sa nkrofo no se nipa bi mo boa wo mo a on pese mo dane wo mo nkoa because se boa wa boa nti enti se koba se ohun se wapagya du ba bi a se ya no be se wo malady ebi makomo early grave mu ewo anibre ewo saade we hunti enti ebesre nipa se yenhwe nipa ye da fomo a ye ka ko mo nchen last week na me ka se malady wonte ase ye be ku ani mu ase se sukom de wo a enye kuruwa bia na wo se ono ma no empo sa wo kire wo enye nipa bia nsam na wo se okopem because ye wo nipa bi mu ho a se wa ho kire bremu nyame fa no so boa wo a obesan de di watam de gu ani mu ase e de asai because na o person ka wo da form ye won grofo be wan ho ka menko komo de da bia no ukoni fie kwasra de sa no mayo mabrabo na ye hu se o maami asomasi we de oyo bra we de oyo na nyame emwo na ompagya o kakra obete ho nsem edi nipa ma ye ninna ho na de o wachiri de ono no kra mpo no bia o ye wotamfo de o men na mom de woni didie no won na betimi di moko boni bi apete nkwa malady nyankopon hira opi e da sipi ya breni ti ese asampon for ayifo no wa ha ai bi ko hwem ese ni pon for mu wi a no momra na afi ewe nyabotre abekra de obibi ni mudodo kevin e de yanko is a champion bre so mama me da se mechia atiefo enyina so mama topic ya wodi abe me bon pa ye se wo mo ya wo mbetie no e de be ye adwuma pa so mama nye obi aya sebe wo sere kire wo ene do wo obi won mo a obesira kire so na kumemu no enye na onyankopon so ya ade papa wo ma ye hu ne wo obi atirim a ke be dwedwe ho sikan chese enipa ye nipa bonefo wo kunkura no a na wo sere kire enu ntino se ye hwe yie wo mo ya ye ne wo mo benante na se ye betwe wo mo aben ye ho obi won mo a wo hu se bia ekwan bi so no otosini woni bi ebia na wo ba komienu bi ebi kura na dan bi si ba bi wo sin pa kono ma metrem wo na wonya dan wonya manabu so ntina bia wo de man so na nya sa ne bia na ye ehumobro sa nipa na wo ye ne papa no wo san ye wo hoya ahoya so no se wo bi mo no ye bayifo of mame obi o ye ahoya bia me de me nto sabi no ye bayifo because obi your papa ade na wo mfa anigye na wo mfa enye timi de in fact e ma mi so ni papa me makro akase ada mewu a o be gira makase na dan fo pa ne ye ma me no ye be pam because me ni bi sa so fa me ni bi o wo do pa fmechi me ni bi me sre pa me ni pa ye fine
epim wa ba se madam fo se bra mi mi ko obi afie obi aso ma mi fie mi wura mi fie apem ma to mi gate se wo ba mi fie na wan frɛ phone dia na je se me frɛ wo je se mi ni wo it is of my me say ye hwɛ enema bi yie ese ne wonim won ana se ne obi wonim ne wo fie enkoma wo ni no adie secret bi on na hyentema obegina so de ene emema ye nyina ye ntua no dareka ye kasa ye nya bi enna wo bie ansem nyina na wo beka se wo hwe yie na wo ne obi nso kasa of mama hwenanim na hwe ni facial expression se bie nima asem ankomo ne dia no na ni gye wana se na ni nyiwa wo behu if you say onyankopon won fa sade no ensie yen wontimi na da onyankopon da na ahoya ne anibrian so na ma wo mo ye sa ne ma we sei ade ntina se wo ye ahoya ne ewo fie no ebi ne fie enti wo ba ye no adwane kro ye awudie na wo so ma me dibie kro no so ma me rere nko ye nkofo entanye ebi a wo de anu na apɛ enti ko ye no wo dibie afi kro aba enti wo se wuti aso so ma wonti yo yetimi ye aduane emre bi na mete baabi wo ye aduane na etu na nkofo ye no mu didimnika na de be nko de be de so na spices na de agumu na chesa de na ye hwam local spices ke kambo mo na ye hwam enso bi kwa na enam pokro enem ti ne ye kan se obi a wuti wiase bi ansa do wo be ma wo bie na ne be ye fine ne be ye free am betwe na ba ho no se so obo so mpa ye fe so onyankopon enenim bia so fa me de ma no esi obaya yeti me da sepa ni akasa kire mema na sani ada wo ye no enen nso so di bia ba asem we ya asem a emu odu a ekoso de bia na question ebedi kan bi sa ne say obi amen wa beden no wanyam nipa obeben wo no ono ne wo sa capability ne say obenyam enka nipa de enka ye pene say enka sa nipa ne ben ye no na enka yetimi ahweso ada ye ho so na enso mpempi no ye de agro na ne ye de ahwease akwakoye na ese nipa no wanya ye ho no enani nyina akwakoye afutu nipa ewo wiase enye na yenka nkwa akiri kura no wo de ye ahwe wono mu a eye asemba o mo ben wo ye ma me nyame be ye wate so no osrewo branya akoma wate ebe ye wate ne so no osrewo eno na ye adanse di kan pa ekire se nipa nye wono anim se asem ato wi ye ne de ne so de are kekere beba eno nti ne yese se wo se bibini se guso a na ese ni nwa bi na ne ho akire no yi nipa wo ye dan a obekọ nsohwem nanso bra wo kọ nsohwem no hwe wono mo eben wei na wa wo ye mass na wo behunu se enkrofo no bi mpo eben we na wono mo so nenne wo da sa nsohwe mu my lady yan kan kwa akirewu na ene wo de obakora ekwa akogya nipa da sani mpo ye panyi na wo suro ene akosoa mpo adumemu a wono ye de wono mo ekwa akogya ntete ene akoda bi efe ne Ransford say ube hu ana obi de cameras na justice for Ransford sabi nka wo de obakogya panyi a say nka nya asembone o nanso panyi yetimi afi akora be ma panyi yetimi afa ne to a ama akora na wu enu ni di adanse efefe say nipa nye last week topic ya na me ka akoda bi ono nso so wo Nigeria mema mienu eja ene oba etimi afa na anim ni akire ni nyina nipa na ye eno obetwa mu mfikire ni atwa obiti na nipa ne da ho sabi nya abo na betwa obiti a wodi nipa ena yeye eno nanke ewose nke emma yemu bi yeda ye ho so se nipa ye sei de ene nipa ye na menene tie a ye didi kro betumi aye yensa chese ne tintin ne tietie nyina ne se nipa ahweyie na ene mpaebo ena wose ye bo se yen konkohia ye bronsam na nipa pa de nipa nye enka Yesu kwa ye nsenkyerani ka asore man nyina sanke ani age se o ena de o we de Yesu aba de ya waboa ye ho katu nanso wo sa yade so ye bi ya eni nka onyan na nka nipa ne kura enwu nti nipa nyina me ani na ye ho so na ye hunu sane ye besi ne ye ho de atena my lady me da se pi oba na abrampa my lady ye tete ma wo ne akasa kire mema my lady me da se pi nyame hira wo pa na onye wakoma so ade ma ye che fo so my lady asem we say ya eneda hoi last week we ka say ye besa babiem ana ya ba my lady o se nipa suro enipa no jai saman ye nipa nipa na yiri nanim de behunu huna wo ti suro nipa ne jai saman my lady ye kan say
obi ahia no waheda kanensam sa wode aye dawuro an wonamantemu no behu a ana mame enchene ana obehu ana maledi wo yesa ne ma we nyina no sa nipa no akobɛn no ti na etime gi na ade ɛda nyame be pagyaw no ɔno so bɛkɔ akɔgyina baabi awurai no ɔbɛgye nkyene me ho abranti sam na di dwakra no ɔbɛgye me ho enti yensusu nkasa bebre kasa pinu maledi entoponko enkasa dodo fire mpai bo maledi na mi se no nka bibia wa so dem ho maledi say aso pani no ana wo bronsam ai eduru baabi e bɛbɔ mo ho maledi eti susu kasa onkomodie pi no ene ma onkomodie pi ema nipa etimi nyawo maledi die wunni no tenase ne sugu awurade so na wo mo na maledi ye ba ya sori fie ne ye mantem no duru baabi a maledi ani bre bone no enye eni ahoye a mi se champo sinipi bi so me de beto aso obi o ye ni bre no ya ahoye bi o ebaifo aso pani no ebaifo maledi se nkwagie a ebafi a ankanya maame no nkwa ne nke benya sa nkwagie no na nke beto aso ba sa de na obeya ahoye a na obeye no e ma papa no gya adwuma na o se nkwoto aso maledi se nipa de sa tena wiase a emwa unu ekwananimu a bompa eze nyame so nya wo saa enkoka na chi asemba saa maledi adwuma ewo mu we wa iso bebu obi ye wo saa de no ho ono besa ko gina baabi akoka ho asem we kro bakra mi hu no sei na no wote ana sei basa enti nipa mfa ne ma bi ntu omofo unu nu esan a mano gab se de be ya onya ho asem bone enka ni yesusu nton ye fie nsem maledi onya me pa yesusu nton ye fie nsem ye kan ohia ne ya bra bom ye fie ya busuam ense maledi nyame pagya wa anu na de kan anu na beba be yiwa no hia wona na wo kan won sempi no uye ye ne ba be kan yo ti maledi ye be sere abusuafo nyina se wie yi enkomo a ye die yesusu nton ye nsem na wo kan won sempi no ebedru ba bia nyame be ye wiye no eda no na be mu se watamfo pa na wo kan wo asem kire o mu enipa tamfo ni fiefo maledi enipa tamfo eni ni fiefo ye ka ni say obi o ho a wonte ase nipa tamfo ni fiefo je say de wo kan wasam kire no maledi ono ne da asem beto no obeso wasam se dokono no de akodwa so akoto ma obi anya biato maledi me da ase pie yanso da se am se anya hoho bitaw na ye nya omkwan na ye ni abre pa me pa mo chom nka mo ne ye bre na etiaye Bright say Bad the other room. Udin. Media we champo. Papa way. Mia my ayine so. What is saying? Me mediata. O papa. So me me ditewia. Bright we am abai. We idea boko. Me say wa hema mo program yi eno ana ye hwe. Na ye asie nimpon adehye. Ye asie nimpon. Asie nimpon. Ye work chenchirinche pa ne clean up exercise. Dabe. Nyame ya adoma kwasi ade ebe ya. Okay. E otumfo obrempon na nakwaku apia onwani. Asie nimpon hene. Ni asie nimpon adehye nyina ne ye sa clean up any work chenchirinche. Na mo afidie nso no ani yetie. Ti na wose ye den ye ba hanom. Yenso ye be chia mo. E ka kire mo se obrempon so hwe mo. Oso ochi amu nyina edana se anya tie ba ya aboko program chenchirenche no nti ye frɛsiri ni mpɔman ye sie ni mpɔn adehye nyina se kwasi ada ebe ya obia ahomache be se 4 ni ahya ase na bibia ginam kwasisi ye bewie ti ye ba ya nti na mo ba na de bia mo ye ana fe ni de di kan amo ye we ni de di nkan okay na esan so ye hwɛ niama pa obrempon ayeye ne ade ani nyina ɛbɛdan na di hwɛ kuro no ɛyɛ community center chenchirenche a wosi na de chenchirenche de ne anya asɛm keta ɛyɛ wo de apa community center ni school so oboa ne nioma pa ɛkɔ so asie ni mpo ani nyina ɛbɛdan na di saa da no nti ɛba ya ɛno a so papa also position chenchirenche dwumadi no ne my lady the thing is say
Ghana ha no say nipa bebre nim the ahemfo omo position o mu play by the ten say ohene wo krom na oye bibi na wa nya chitafo a eya na nkoso bi sometimes no yetimi ja bibi say we di enka ohene nko aye hwe na se na nko abeye enu nti na ye hwe ya ye hu say de na ohene na ye no ye na na kwaku apia momani ye no e wo say ye nso ye ta na chi si ye beta na chi nso a na wo say ye nya dom e be kan ho nti eno na ye ne ye bo na chi dom ti de enso ye sere ne say esi ni pon ma nyina nso me kan ho si ye nyina ka ho bi e ya esi eti enya ti ginafo na etuye nti no say o nyina betaye chi na ye de odo ene kuro ye eboa ebe ma kuro no so afa nto ma pafra unu eni ho otawia no aba ma faudi ya twa so na fa my lady me so media kakra me kan say yesre eseni mpoma say omfa odo mebo odom de di ka eseni mpon no fine me pa che wo juso jesu akra eseni mpoma onye eseni mpoma okay dom ni nyina meboa ye na ese pa yi ba ko a ebu kabo membu omfa do ne kro ye meta ye chi ne enye ne kro no emunye fa ne ntoma pa ye de infra de me se be work you no buy you gina che bodyguard you no so wode ya kan nyina you ma kwa na my lady wode na fe ne krakra ne krakra no so ne se emse program no de bia ya hwe ne nim se ya ba ha ya ti hei de nam tentan video so enti no ya de bi ka clash every ma ya de ta program enti no hene ni one babedwafo no mo fa mo program no yo anyway de ya de mai so mpache de the program ya de mekuna fuyi de mudi abe ye de mawom no mo so etimi de aboa te radi shram edu onso ai ya de atosu bebiri ra enti ye beba be techi wa yo ya damasi radi shram me nso enka mo na bibia nya nkoso Jackie mo maje envelope mo fa ma na mo maje ye de ma so mpache de edamasi we de nkom se emfa nko lunch nso we de me de ma so mpache de ana me hwe esi echem ne beboa ti mfa ni nyina ma musa ai mo maje tal wa mo wai mo pescaro Jackie mo maje o 1000 I'm saying van kolanchi ni van kolanchi ya de to ya de ti ano so mpache de no e bibia akokama abusuafo man of it for ha mo mi mpagya e case ni mlana case no wen na e wiapon so bia enye won so so e de o chire wo tena o manya bi manya bi ama mo gina mo case ni mla yo 1000 patcho receipts Fabra, ai, biemu adansi. Yenu ya be makwabena fori a ne yire mampon kro ndin disan mampon kwanta o se ememenum afa no e wona chi a emu akonfo nyina ka ho na omde asem no bedaaye na abrampa no matu anamo akokro no so na de abubu ba de daja owura ye oto ane kotintin ye so ono so ni suban ye se kro num ema onye ska ema na gidie so ma fa ne dwon to mo gigi ni sika ni di saa na na yiri na dwa o ma ne na ba bia wisie firi eje firi wo ba bia wisie den e wo ho krache ye koye hwehwebu no kura du awo so ye de bo no kura bi wo madam repair man repair
kasagu mike ni mufori no pre e ma ne de pre o e ma ne de ope wo mo nana fori amanfo kwamna na chesa sama wo yire kan nya toro wo fa ope ma no subaya o de me fa mu na ma me so me e fa abontin eti wo so sena wo so wafa me de credit me kope so minim kasanti sika na o ma agi adi Boko, my lady. Mommy, ya Grace. Me am pon why to 250 no. O fori. Na risk na ma wo mo. Kwamna. Ada na ode ma wo mo. Obai me kan o ti o ma me ne na di me so me kwa ya me fa so anya obi ane na da die. Ne ma no so de sika na o mu hiansa. Tina odi ama wo. Me de be ma wo ma wie se misro wo yiro. Adai kwabna wo yire na ni adin ana. Oh madam pa na ni adin. Ata na ni adin. Na ni adin pa. Etu omu jiska ni wi am se ya ma na wo ne ye na. Eti ma no mu ba kokra ni wa wanya no. Oh minya bi de. Yeah, brotherhood is down. Abrampa. My lady, you're the phone team. Brotherhood wa boka o. Be carry bia. Kwabna. Wo mu jiji usika na because ye ko ho na ta asem a o kan no. O se won so ye musa wo. Na wo unya sika na wo de amemadi. Ono wo ma no arenti no no ye wo yere no. No kra bi wa yenka. So obefa ne obeye bi kra de no no ma no. Oh boy man. De bi abona ko homa sei. Man 1.5 every day week and cross say and every week 1.5 then no matter no ma and we be no be no aduane aduane dia mfa say yakoye ne ho ade na sikasem enye ya o se kase mi ye ne ho ade we na adumasem ko the money for job money na watch na wunya bia na wo de wakocheche e wa bonten mi mfanko enkochicho e ba sa na sa oye famachi na ma sikasem no kra ye na fa adwuma ase emma se ba sa na fe ba lo kwa kan ono a woni ka ye to ye mfie mienu ni ka na ntimi anyina da wo to ka anyina me kofa no na sa wonya accident ti o mu ana papa bi ba se yire ni nya accident ya fe na insurance ya ba na yedi na ni mu ana mokoji sika na ese nya ba 170 million atane sika eno de mawo eno de ma ene esa ta onye nipa bone onde onye nipa bone na minim de ba no mu a oye sa ade wo yire nso de ka wo pe wa de o ope kwabna na me kasa enkura wo mu timi kasa mi jana na ni suban ne ye bia na wo ye na ono so ese opewo se pa de ompe se de konfo na kekan se magu na sumu a hye no mfumu ma no de konfo ni mom de wa nya de o na me kwabna de me nwanwa ne wo papa ono so onka sam im ho hwe ne wo fa se ka ho ne konfo so ka ho ti ne wo fa se so afa wo yiri ne wo fa se ni omo na samu an eja ye di asem ne o eti kwabna se be nden abrampa kohode emane e bebo yen se wo no na ye be ma e de na opese emrante ye o maye oboni se de na wo hwehwe so mo be ye de me kan se ya panifo ya ni panifo trans kan mo kire santia mamre no se de
mema mu ye sa de odi a ye je ayi Fred pata bema no ti no ana me de bedam se usika wenya doso ena ho abiem ye say wo mo no 500 million o mi enu ni diaba nanu krachi di asem bae no na na TV adundum ka nti omo hwe no mu miemia mfidiem no omo hwe ni ema nyina adundum ayetuma duru yen malady yes e be wie malady o free ona me de ayi ba malady ese ba tena se to kase malady ese ECG ni bi tikromo emse echeduma se no omo nyina na ni bufu an wadundum yen kan yes nura case ne eda na ye ka case na no se yes no yonko ye ewom bi ena odum light no yonko ne ayi omra samoa eti omra samoa di ba mu na ta kwa